Yo abusuafo adofo ne anuanom Ghanafo a mo efie ne wɔn a ɛwɔ amanɔne aborɔfo kasa mu yɛka ne sɛ Ghanaians in diaspora ɛna nso so mema mo akye ɛma mo ha ɛma mo adwo baabi a obiara temi nka efiri biara no Baafour Kumih Acheaw dɔma aduana ntuntum de hyɛ kronkron na maba mo nkyɛn ɛna nso so da biara masɛm a meka nyinaa ne sɛ daakye nkyerɛma nti mpanyinfoɔ se kɛtrɛma mporɔ kɛtrɛma a ɛmporɔ no na efiri ateasefoɔ nkyerɛma nsɛm a yɛrekan ɛbɛda YouTube so ɛbɛda Facebook so Twitter baabi biara all social media kan so no ɛbɛtɔ so nti ɛma daakye nipa bɛhu abakɔsɛm amammerɛ ɛne amanneɛ ɛne amanyɔnsɛm a yɛpɛ nso yi esisi a yɛn nso yɛka de too hɔ na nipa ɛnni akyire ɛntie emu nsɛm ne yɛmfa mmɔbra mekasa wɔ amammerɛ amanneɛ ɛne amanyɔnsɛm TV so obiara ɔbɛte asɛm yi kyɛ ma wo nua na ɔno nso so ɔnkyɛ ma n'adamfo na ɔnkyɛ ma ne nua na montrɛ na da biara da ade bɛkyɛ no sɛ metie nsɛm a ɛkɔ so wɔ Ghana na nkae sɛ meba out mebɛkasa fa nsɛm bi ho nanso so ayɛ na mewɔ abotire ɛma nsɛm bi na nsɛm bi mebɛtoto ɔtɔ bebree ɛfa Kennedy Japan Junior ne nsɛm bi a ɔbɛkeka kyerɛ sɛ wo a wodi akomprɛko Japan akyi no sɛ boyɛ kwasi a onim nyansa ɛno no ma yɛn nso so yɛde abufuo ɛbɛkasa duro mpɛmpɛnso a ɛkasa duro yɛ no te hɔ no deɛ nneɛma di kana kana sɛ momfa nkyɛ na mpanyinfoɔ se ano antena baabi a tunumu ɛtena yɛ te asɛm bi wɔ hɔ no ɛyɛ abufuo a ntumi nyɛ ho hwee tie na abusuafoɔ momfa nea ɛdi kan ɛnkyɛ me na sɛ na maka no daakye nkyerɛma nti daakye a yɛabɔ akokora yɛte hɔ bɛkɛ sɛ ɔman Ghana sɛ yɛ no nana deɛ no nso so kan yɛ mɛ monkɔ YouTube so monkɔ Facebook monkɔ Twitter na monkɔhwɛ nsɛm a yɛkan na momfa no ɔmanfa ɛnɛ da dua yi mepɛ sɛ baabi a Okatakyie Afrifa ɔne nana Obiri Boahen baabi a ɔwɔ biara no montaagye wɔ mami montaagye nana Obiri Boahen ɔne Okatakyie Afrifa ɛne sɛbe mmɔtɔfoɔ bi a ɔmotie no yɔɔ na ɔmodi akyire waa a ɔmo kasa ɛtra nea ɛnyɛ sɛ nka ɔmo ka nea nti a mekasa ne sɛ ɔmo sɛ ɔsagyefoɔ ɔse adeɛ yɔ Dr. Agyemambadu II wakɔka asɛm bi nti ɔmo ntii bi da ebinom adwene yɛ wɔn sɛbe ɔmu santehene dabi da
ongyina baabia anka sase ne bi da bia na futusam from Nana Jumombadu panyini eso the first doctor na small catcher say me mama domaman mesramo momfa anidie mania ɔte akonwa bre bia so anase nea ɔyɛ panyini sno fa anidie ma no enti yempe kasetia yenye ye ho akatakyisem enti Nana Jumombadu ne nsɛm a ɔka no sɛbesɛbe gye sɛ woyɛ banyansafo ansa na woate aseɛ sɛ wonya banyansafo a na ofa ne trara a mobɛkeka nea sɛbe mokeka no na asɛm a mepɛ sɛ mebisa Ghana constitution wɔn ɛkɔtena ase ɛyɛ constitution no mini constitutional book no bi na minim chieftaincy act no mu but mepɛ sɛ mebisa sɛ Ghana yɛwɔ king ɛwɔ hɔ anaasɛ yɛwɔ chiefs paramount chiefs no sanse yɛka king a yɛwɔ bi wɔ Spain yɛwɔ bi wɔ Denmark yɛwɔ bi wɔ Norway yɛwɔ bi wɔ Morocco yɛwɔ bi wɔ South Africa yɛwɔ bi wɔ London yɛwɔ bi wɔ Sweden saa foreign ne yɛfrɛ wɔn sɛ king because ɔno nko ara ne yɛ king a yɛnni hen foforɔ bia ka no ho biom enti Ghana no yɛnni king wɔ hɔ asɛm baako a Nana Obiri Boahen ne nsɛm toatoa bebrebe a ɔtoatoa ne nyinaa mepɛ sɛ ɔte no ho ase no Ghana yɛnni king ɛwɔ hɔ na mmom yɛwɔ chiefs ne yɛwɔ prominent chiefs ahempɔn akɛseɛ ɛwɔ hɔ bi ne otumfoɔ yana Togo afɛdɛnom kuntunkunkun ɔsadwefoɔ amoatia ɔfɔrpanyin dɔma aduana piesie tachumahene ana Kofia Miao mɔre bedi atuo saa hemfo ne nyinaa no okɔsa hwie dwankɔtwere nom ɔmo nyinaa yɛ nananom prominent a ɔmo yɛ recognize yɛ ni wɔn ɛne nananom bebree a mintumi ɛmo bodini Atebohene Abasehene nananom hemfo bebree nkrama mu bi wɔ hɔ mfantimanim bi wɔ hɔ nsemamanim bi wɔ hɔ sahwi bi wɔ hɔ nti wɔ saa nananom ɛwɔ hɔ na sɛ yɛka sɛ wei yɛ king ɛnyɛ nokore yɛne bi ɔman Ghana mu nti Okatakyie Afrifa ne nano bɛtena sɛ TV so sɛ Facebook o onsɛm akeka no wankasa yie akwada nkasa saa sɛbe producer Kwasi Amankwa Afrifa Okatakyie wabɛyɛ bikɔ na ɔwɔ dini kɛseɛ pacha na wo yi nso wo bɛfa ne kɔɛ sɛnea wosi kasa na ano no ɛyɛ sɛ wo yɛ hempɔn bi enso wo yɛ nkwankyɛn brɔdeɛ bi o Okatakyie Afrifa anya wo no okɔyɛ demonstration a sɛbe producer yɛyi wo ba matos no watade to ni nyina atete no anya wo a
hwena no TV so nea wo ye one se o se domani bi o se abronfo bi a one won hwe nea o pese omonka yes o muti kuma sa bontinti omonko kansam na monsoma ne be mebro won yes a nea wo ye ne sebe mpredesa enan ne kwanim na yen de omotiamfo atete yen se asem kura ba ne yeka ne hu se yanka ne yi a yeba ekire ebe pacho se momfa mfonso nche asanse abufuo enim ne wuraba na Obiri Boahen asema osadwofo osade yo Dr. Ajimombadu the second all can say se uko santimani mko join Asante Confederation na ye bo man hene wo ho a ensane mfa wa konwa metra na nanom atran konwa na se nanom man hene abadwaku a ewo bono mu eya asem tiatia samo de mafa ne se time bi da domane asantefo ntema enye no kure yenni time bi atisa gise nkwada amunima mamre na mo pese mo kreti tan a mo famra na obi ansuro tan mo de beba me papa wo be asantini o oya yukuni me mame eye aduanani oya bruni na yediade ekọ akamfo yediade ekọ nafam entirima de bia da moti se mekasa no sebe brunu wom na brunu kasa edaniama di ma ehu se akamfo piesie na ye baaye no yenie ye kasa mu na other tribes ni nyina esua kasa free ye so munima abakosama ndi asama okay bi asipen o men ko chiri kese Rollins time na our vice president bi ane ye friend aka durubiri bi on MPP for koye alliance senka kofo de na be ye se vice president to so or de na be ka party no hu se be pese betu sabrens no osane ye vice president ewo NDC mu or Rollins abreso into Rollins susu se aka be ko meeting wo MPP ho na ko meeting wo NDC ho nti asema NDC for bedwene ho no or be bra MPP for nti sanete dia on free party num on resign na da on tiase obo no asema esiye mummisa se dun ketia ne baba wo NDC num a omunim asema mekan obo no tita so wontimi nko tire emmatire ebasa waya no makoko ne kone waya kuro wi brawi ukotia nafo a na wabeka na tifin ukotia tifin wabeka na nafo bini nia abeto ho a ye kan ewo ho dada sesa ufo se on join bono regional house of chiefs na se obeko Ashanti Confederation a for wakonwa kosi ho ne somwo ho anase ko meetings wo ho asem we asemboni eyasema eyasem twene se Ajimombadu sebe mpredesa opese osai kon na ode ba santimani mu na kon no mu ne yakon mpredo say yakon 7 good times ni nyina ye di muso domaman wo ho no Okatakyie Afrifa ko history mu na sua bibi na Obiri Boahen ko history mu na sua bibi se domaman baja asanteman se wonimu a monko on my channel
na mo nkɔbɔ ntie Boahen junior brother make the record straight or tell the true history of Doma Adriana. Doma Adriana boss more than 250 years ago, and Sana Santimai cancer mobile for me under or said to the first with the help of Confanochi. Now Beka Santimai boom. Not the mama or Hodada. Not the mama or 250 years ago. It does Santimai about the bender. Sabe imprebiasa. Edubria Emma motophobic say Titi Abajimbre near air cosne se sanene Titi wana echo can Omudwon konwa nyina kokambo ma ye form Asantemai kingdom no na omunim se sei ne ebesi se ne esi ne ya enka obi ani ho betim dina konwa akoka ho betiti abagim brain ntino enipa ndwene ankwa achi se beduru bribi amahimpom na ye de no betua ya no abefo atena ye nso na otutu ya afiri konwa so se ne obetutu Asantemai nananom ahimfo no nti Okatakyie Afrifa nana Obiri Boahen Asantemai adehia amwo social media so nsem na mo ka kire na dwombodo no anya obi bia yonkodu no wa nipa na wo soraba abegina ho abekasa asan no check wabusuam so obi ho ne oduru so no ya fa ne nwuma ni mu a obi wo wabusuam otisa mama ba obi dini mientie ya fa konwadie kese a obi wo wabusuam otisa so Okatakyie Afrifa o mampon na se mampon hene abo nkoso hene anasa abo mrante hene na ne ntese yonko wafe ne osaje for say de adwumbadu dabi ne status no osaje for osade yo adwumbadu ne status no on sante hene pe o paramount chief na mono mafa ne say oye Asante kingdom mokin eye Asante manu nko a so kobo obi man hina na ne nkyere se oye wakoa anasa obi di na konwa base bono man hine na obono man hine na okotena na sia na ne nkyere se osumwo tete no wona ye won konkwaso mu no ye wona okontokwa akon ano no ochi won twa won hiniti efa ne no mum no di kuro ni nyina behye wase no wotu hine de akosi ho te se ne ahafofo otufo bi na ne se mabetwafo na mede mu kogu ho mede mu ko se mo nkope na mremi yes no kre history no sanete na sabre no na sa na ye kan se tete abagim brain nti ama abrofo andwene ankosa omuni se ye wura ne da ho ne bebe pennamom anka sabre na se nka omuni wonko epan won firi ho bede ne no omo bebo ase awie we wonde untimi enkreti ntokwa bi ama bede ntokwa obetuma kreti ni se obe developmental projects ewo ukrom na odi agidini that's all sane man no osaje for osiade ye adwumbadu oya ne ho abeye hi nti nana Obiri Boahen uhisro na wo ka no it's neither here nor there emfa kwanim se Ghana constitution no ka se ana se chieftaincy act no so emma kwan se national president ye retreat na se fata se ye bo obi man hene na nya national president ne be bo ne man hene na mom no sante hene ne bo man hene firi ba bia ne kese wo hye na se dia na ne sebe impredesa wona eye chieftaincy act no ene wona e draw sa constitution no sebe omo anyuso omo adwene na nado we president no one ne ma appointment
ofiri ho na se president foforo ba why appointment also firi no president foforo ba na why appointment enti say me national house of chief president na say obi adu status say me born president na me mane oman hene na say me mantima amfa ma na momo otumfo a ono sabe otenche na onye national president no otimbo a na fe national president no chieftaincy president no na ote ho sete sabe na ne moye no emfa kwanim enye mra na ese mo sesa no na yemfa as a layman point of view na me kasa no but me kasa with India with wisdom and knowledge me kasa e won India ene adwene nyansa kwanimu say so ohini bia duru say eye say ye pagya no e mane beduru paramount chief a eye say national house of chief president then nia owo ho no onne say otimpagya no we regional untimi mpagya because regional minister entimi ma appointment biase international house of chief president no onene opagya obi ebeye ne paramount chief na se ne term of office ni twamu a nia obeba no na se obi nso status eduru a wa appoint na ntisade a na ye kotuatu esika se me fata me duru na se ufri voter region no obebo sante hene bebo paramount chief wo ha uwia we meko voter regional house of chiefs jabida esa oba sante manim nia wo ho no sabe nia eto asomu a efa nyansasem kwa eso ene eno untimi nkoye NDC ni form alliance with the MPP waba MPP meetings wako NDC meetings na se yehwe ba ko ase a mfonso ba no so enti nana dwombodu na se ma oka no wo a wonte ase no audio we a media ba no tena se ne dwene ho ne hwe se efata se okasa na se ma oka ne che se ode ntokwa eba Okatakyie Afrifa wa feli Okatakyie Afrifa me wa feli one big time senia okoy demonstration a sembe waja pade betos abontene no wa feli nesusu biom na Obiri Boahen ma ka se nia ewo me ne wontem se wo yira frimi a mini there was a time ye call campaign ko for time ewo nkan kwanta ene ne area uyi wo court de ma me se menhye no sa branche no mini me kasa no nia wo me no ntem a ne de me mie so nti no aya na me mpese enkama no ebeto kwam bia so time so nana mi bu ferew me mpese menya Okatakyie na mfa sebe osagefo osiade yo adwombadu ento tankru am se da bia obeka asema na wabekanta na waka asem foforo ahini edino ahini edini na ne nsem okana so mo mfa ne se ne mo hu se oye binimu agene so oye NDC ni ntino oka asema ne MPP for supporters ne mo abesom da bi onye MPP ni onye NDC ni na momno onu ni nimba bi a owo onye MPP ni onye NDC ni onye Acheaw ni but onu ni nimba bi a owo sene sabe predecessor na something ni to no obi ntimi ntaje ni so oye MPP ni obi ntimi ntaje ni so oye NDC ni no samotie ne kasa bia okan ya ade bre sene oman no mu ya din a enkantokwesi no ne frɛ mama kasa kyerɛ ne sɛ yese nti ene nti ne kyerɛ sɛ oye NDC ni onye NDC ni nana do yeto aba wie no ofrɛ no
ade sɛnea yɛtoto ama no yɛde kɔm no waba no wanyini ɔmpɛ sika nyɛ hwee ɛyɛ dini kɛkɛ ɛna wopɛ minim nea wobɛtumi ayɛ nti wokɔ no kɔyɛ ne yie ɛnte saa Ghanafoɔ ɛbɛdu biribi ɔmo de kɔm bɛto aba atia wo ɛno ho sisansoɔ no ɛba 2016 no 2020 no ɔho kwa na ɛfa so a bɛto aba nti na ɛne kyerɛ sɛ ɔtumfoɔ na sɛ to aba bio nyam kɛse ɛkyɛ sɛ ɔyɛ MPP ni dabi da bɛde ɛtɔ baabi a ɛyɛ sɛ yɛka nokora a ɛyɛ sɛ yɛfekyere yɛsi ne yɛka nokora kyerɛ nipa sɛ dabi o nea woyɛ no ɛnyɛ yɛnyɛ ne sei kasa tentene mfonso bebree ɛwɔ mu Baafour Kumih Acheaw dɔma aduana ntuntum de hye kronkron mede ma no disɛm ebisi a monkyɛ dɔma aduana in diaspora monkyɛ audio yi ɛma obi biara entie sɛ nana dwumamadu ne nsɛm a ɔreka no ɔnka na bufuo so ɔnka na bɔne so na mmom ɔkyerɛ ka sɛ baakofoɔ wontumi nkɔ asantima no mu ɛma bɛnkɔbɔ wɔ akonnwa ɛwɔ hɔ na wowia wapagya akonnwa no ɛfiri asantima no mu de abɛtena bono ɛyɛ saa wobɛyɛ anoma akoro wi brɛwi nti yɛmpɛ saafoɔ no bi ɛwɔ hɔ nti muntie audio yi munsɛm na momfa ntoto ho sɛ asɛm a yɛka no ɛyɛ nokorɛ ɛte saa anaasɛ ɛnte saa meda mo se ɛma mmɔ no tie ɛnyɛ ado